All right, aba no na say ye sha se don hwe ba ko na didi juma se maka cho na brand bi tifia me ne bedi nkomo apa ni kase mo ko ba ye ja na ho te say na me adom me ho ye yo me pa cho wudin me pa cho me ebe how mo me pa cho eno de be ha me no di fie say aduana song 47 okrom ne he me pa cho me krom ni krobo okọ asori ben pa cho me ko praise be adwuma ben na wo ye no so me ne beta kakra ne se nyen nko na isa adwuma no na nko na ye Ghana ha enya me ha nko na ye me pa cho ntu ye adwuma ben ande udisi pa cho me 3 na ye udisi na pa cho ware me pa cho o ma say pa cho me ma 4 e ma say na me ma say e ma 2 e ma 3 aka say no wie eno de nyame na be kire ati nyame be kire ampa if you asim zam ya wotie 4 na me pa cho ani 4 na nso o ma akoye 5 nta 4 e wa ya de nti wa wie na be san to aso sanse bible si en ni ase no resen po no anwa nti unya wie eno de nyame na no na me de kan kan nyame na be kire ani wa ya se nkoso no nyame na be kire ampa ka bi ati all right anyumre de boni bi enim na mom se boni kura e kro me wo how emre dodo emonie emra na me ye ma adwen se mepe me hu kan na me ne na atra afa edru so na me ya hoboa me dae me so ye no na obi abeka sebi de sese me de ye adwuma no opazo no me ka unai so yije ni bibia ka paso no ana afi na odi ye no na machine no enya afi no no adan de be ma mi aye be ma no pa ka be ma eno a na obi aka be ma awo daim eno chi de me hu ani se ase ma na enso bibi ni na mu de se ohwie oil free to amu de be ka no na eninam ase no yo no na bibi ni na mu sa ase owo ase sonsono enso mi ye ya enso mi hu bibi enso sa mi ko hospital right from VROI to Atoa to Brunso to Tech Hospital to G ni nyina mu no nso no mo ehu hwe de omo kan ni say malaria me nso me hu no say malaria edru baabi no na me fon na chese ni padua no eye basaba me trenwi na aye say obi a yawo na yawo na chi aye ncheda ma na aduane papa bi andi na chese no na yako eno nso me ko adwuma na me gira honom na me ye adwuma me hu ani say me na ase ehyehyeme me na afro me ni padua no enti eba na sa na me body no ase skin no na asisa asa ye tumbi ma ye hu ma to hu anamo se na nka me hu de na yako ni daye no ni ehu akoni aba no na chese kwa na yako so sometimes me so daye say bia obi frame me from Abrochi me pick a call no hello in a dream no me hu na me gira abusia fie nanim na fe hello no me ntihwi enti mani beti no na je say the say ba in a physical realm no in a spiritual realm no na je say disconnection aba ho enye adwuma most of the times so me to anamo na bia bibi papa nso na eba na aboegu me ko baby anase me ko asori na ye ka bibi papa nso fa me ho a eno de emma wo na mum de eboni ni de ade bechi no na je say eda me bubu ano me dwe ho amenti ase ma diagnosis a de na e free mu bani ade ne nyina nso yesi me ma me fie oso wa diagnose nso nso diagnose me to hu anamo nso wa diagnose anya hwe wa yusu bi nya hwe yusu bi a diagnose why nto aso ma to hu anamo bebre na mum mo ye papa bia nso afri mu ma me hwe ya me si no ene esa de a me de ba bedan mo na eche se mo abi wo ho a na mo de aboa me e se de na ayokoso no na anu wodin me hwe nso a me ntimi ana de no nso enye se me nko ade bia egira ho ma me ne nkwala ne nyina e se eye ntoatoaso eyi bia se o mo ayi atu ho nti se anka me nko mpo na ebe ha na se bia eyi me free ho na enka obidia na anka me ne how na so se nkwala ya ye propria mura mo de hwe o mo na chese da chi nso bibi papa bia mfre mu ma na o mo beba bebre ti se de me so me echi bre ya se na ebe ha adwen pi enti eja
me say me di ba be dan mo na say mo abi wo ho ana mo de aboa me yo akwaba what you yes nsema cha ho ma follow mo so de akoso nyina wote me tipa say sunsumu court nyina Ghana ha nyina ne wiase nsem so tene nyina good yes sunsumu nsem nyina yedi sunsumu court no ne wiase nsem so wate yo yensan ko echi e o se chance e o ko hene he ne na bon hospital na say ekro me ko hospital me dey kan ko hospital who dey come obodin bi was it from her to her yeah who dey kan ko he me dey kan ko Vinaroi me free hon me ko Atoa government hospital from there me ko Brunso na doctor na o hwe me no ya transfer na aba ho enti me follow no ana me free hon na me ba Tech Hospital from Tech Hospital to G eno mu no nyina nso no me hu bebe papa nso we akwasa asempa na yakwantu no ofia na akọ ha tie ye ba ye tu kwan akọ asempa na ye papa ye bedi kan esi pechereche huntado huhuhu chance da so anoma wobo chenchem so bunkutu fremena fosoko apakutaka surutafre mehiadwo krota payede sankopedo kwasafukrom monu kwanta tikroso yankopa ho ye na gufumo so hwentia wediaba mokodwane akakadro pepe so imprenchire amudua so teteka so akapoliso odogo no burusu kwa akwa sanwanu krom bojawe enwansa ensute mama trimusem pawoto ase dede pa puntana na empamudwa kutupa benua krom akrasimedu bentitimai dumase fumsu benko achigina mawoto so arafia ya we ya sampa na ya kwantuo 104.5 FM That's Ramity. You go so many laughing japa. I will get some sunshine. 104.5 FM. Mr. Mwakwaba. Yeah, John. Yes, I'm quite here. Asem si da ben. Asem si 98. Ebra na ko ware. Ebra na me kwa. Na ka boso me say mo ware. Oh, I'm say during that time no ahobwa no mu na sa asem no ese na me kan ko mechi previous no na ye was school na me wo me girlfriend bi owie school no ko north nti okotran ho for a few nti obae no na jese esese me ne no ehia na nka me bo me humodin ye se nka metimi aye ne ho adwuma yi na enso no that very day na me ne ne hia no me hu se na ahoade na me hia no na enye no na me nyaaye adan I'm say a honsu na de no e kan ne ho e free ansa na ebedru so say aware no so ba so a esan paja ne mu ekese no nti da di kan hu sa de na da o ne o girlfriend ko hia no dia nda na me ne me girlfriend so ho de ne nsi so papa na ho de ne nti wan tumi am perform papa bia after one you know na je say dia kan ne de me da ho kwaja ti if na unyan hia oba aware na me nyan hia no eno ekire me hia no no ni time no de na je say ya be card ye no oni oba ne ko hia want me no full correct no o sa ne fro ko hia mpacho ani and you utimi ya juma oh and also the same thing but na during that time no na ye on and off hono ko hospital no me ko hospital but na me nim say ye bibi normal but na bibi but enu akire me worry we na we ni see ye no na me hu say no to me be na oni oba na nete me pacho ani joy no hode sisi ai me pacho ani yo amira hu sa ansen chene oni pedium no edi sans na ko hia oba ya owarin sisi ai oh na me ni ono nso e wo ho during that time na wo san ko ye me pacho ani me man no ani am ya dio ye ben so ye kakra rana bat kakra yo ni nyina tina aka na sense na ko yo ba no ho de oh eno no na days in the me who but me ko honum na nka me se me mana besra me but na ni ma me no so mo mpene akwa se me best na chi no every ho etiji se me ye bibia ansa na me ko bisa ho asem na mo bom mo kan kire me ti enu ho anamoto no mu me start se me prepare me to ho niama kuma bi na chese me de akoyi me ni mo no na sa asem no asiye diagram yot mi subi timi da no so na awia na sa da na so na anajo na anajo na bosen midnight no ban down chain no ban obane edam chain na so sa da no pa chani ti ade ahu sa be ka be ma no na ye nipa na sa boa na ye nipa
Oba na bema. Oba. Da ni mudu wani hu no. Me di mani hu no na akoye me maami enim na me hu ye. Nti emfa nhwa dwum se o maami e wo. Oh. Emfa nhwa dwum se o maami na decide ma no. Enu akire no me kan kire no se me da so chin. Na mum ada me hu se ne paasi masi we se na ha me dia. Ene Yes, how do you say your maami? Me fa ma dwen bu but said de yi no esi ye no me ko ho no me ko ni so se bia me ko ye ne bibi but me ko ne chen ye ne ko de nkomo ena during the nkomo no na me dey sa asem no eso so se me sikan nie na mum sikan de me nim se ye de dwabanchi ye de sinsen ba ire yes all the commune na maami se bia se bia na ye onu a me da so chin enti baby ameko bia ye be kire me se nipa simasi we na ha me dia ene sa ada no mesinsin sa nipa no today na maami ka kire ono so de okan ni se bia me ko baby na ye ka kire me se ye ono na ha me dia ene me mfa ne ko na ye hu anamontu okan sa no na me hu se no bibi enche da ni ho sa ena at the same time no ono ankasa nso no na nipa dua no ono so sofa o maami me maami na ankasa okay ena during that time no so no menya chance be na ga say me ko UK na from that no ono ye say o kokroma ko pe sika kakra bi na o de aboa emra o ko no na o ko hwe ase no na obubugu ho nti say ade no obubugu ho asem wo fie o enya asem kuma daddy enti obubugu ho no o ma taxi fani ba fie nanim na o si form na o wi ade ba fie no o wi ba ye no na chese no anu no enti o ko pesika bosia bia brew no akwantu yi bank po na akwantu no ehun papers ni 2007 no ko hwiase na o ko hwiase ebubu yi adan enumuna na chese de so na o de wu ye o de frame sa kwanto no amaso papers no na egu hai aye waste na obi ama me invitation from UK bra behwe madwuma so na the wo so ye no na beye bi ewo ho anoma sa de no asezi eti bibi papa bia ba bia no na jese sa de krodie no na abogu yensan ko echi ebra so sa da no onse bibi kawa ye o se de o wa ka pe na okọ na so se nipa ka no nsensi no ka den na mu de na disa nipa akaw no enti se owo se nipa de nsensi no okaw no na o nsisi ya no okaw den bibi sa otiem me ntiem na emum me kan me hu piano free me so say na de o kai me man piano na say o kam man free ho a say na jese enu anu no yes one should tell enti me ni so etete me enti enu akire me na se ni hihye me ba one should tell wono na obema na ya kampa na ya ka enti me na se ni hihye me hu say mark no ewo ho obema no un se ni passe bon na sa tibia no me feel heat ne ba ewra me musana me feel pains kuma bi wo ema ade na se me see no o tie pains wo nam tie ba sa un se ni passe bo be ma no eno de eta akoso da bia me ba ni passe ne uhu me pa cho se bo be ma no me pa cho ani e ma wa se me anu den adina ye hunam no huhum na pie hunam e ma un se ni passe bo be ma ho ni wan ka be ma na mfiri ho o ka che o yire me ka kire no che no ka kire o no de wan ka hwe but onim so say bibi just a small thing na so un say bibi na be manum ba o yo bia na bibi no so no me check ye no I say me ko hospital no mama me ye tests like sperm ni other tests omo check ye no na me said the me nyamesi bo me na sure as say free me hu eba no na enye no odi banchi jaso na asie no shiba said the hu nsuo no be ye no saa na me hu nsuo no aye saa na aye tezi out we dey na ye me na se ahihimia na afro mani paduane ti na je say agi ni paduane afa esi 98 samre besine what you want na mobia edaso ho be man itimi gina so
bɛyɛ bosumi ni deɛ ɛna me ho hwɛ bio agye ne ho ase ne trase onti megya nti dabi kra ebe yi wate nti yɛ kasa de na ɛno pa ho a de yi na yɛ o ɛno sɛ me nan se ne hyehyɛ mi a ɛne na me nsan a me de hyɛ ring it is a live ring kura na me hyɛ a ɛsɛ sɛ me yi ɛto hɔ me yi to hɔ a na ma yɛ free na adan aware na obi mpene so a na obusu no mo na nsɛm ntiaze wo kɔ ware oso na yaka abɛma me pa cha ani yɛmfa nsɛmfa aware no ho ne mo sɛ ka no ho a ring obi ɔde ring ne hyɛ no na ho so hyehyew wo na ho atɔ me yi na me ho atɔ me aware no bi mpene so ɛno nso no ɛbaa no saa no mene ɔbaa ne ntɛm nyɛ fan akɔɛ sɛ asɛm bia asɛm kuma bia ɛbɛba bia no na adane nsɛm a yɛtwe mu tan ne adeade nti aware no deɛ ɛno nso ɛyɛ agye agu ɛhihim ɛhihim ɛno aka sɛ nsan bi agu sɛsi ɛna woka nsan bi ho asɛm agu he agu mahai mu waham baabi ɛna agu mepatwɛ ɛte sɛ nketenkete na akɛseɛ ɛtɔmmerɛ bi a ɛsoso ɛtɔmmerɛ bi nso a ɛno ɛdepɛni sɛ bi a deɛ ɛɛba sɛ bi a bibi ba wɔ m'anim a ɛyɛ bibi papa a ɛsɛ sɛ mesan ka m'ani gye ɛno deɛ na ɛdepɛni saa nti like sɛ ɛba no saa sɛdeɛ me nan ase no bɛhyehyɛ mi afa no na ɔno ɛwɔ baabi a saa deɛ no bɛposition ne ho wotwa mfoni bi a bɛtumi ahwɛ mame sɛ sitiɛ live on Nhyira 104.5 FM wotie wiase mu nsɛm dɔnhwere baako na ɛdedi dwuma wia na Richardo baabi dwa bɛtra so de commentary atoa so na meka sɛ dɛm live ɛwɔ YouTube Nhyira TV Facebook Nhyira 104.5 FM wokɔ mmɔtene so a ɛyɛ Pimsan TV ɛna Sameng TV Pimsan TV ɛna Sameng TV Multi TV de koda no so ɔmɔde na ɛhwɛ mfoni na afei ntwantia na yɛhwɛ ne nso so ɛnso difo laja betumi aso ano amawa sɛte bia so betumi nkɔso ade na no ɔden nsɛ camera betumi capture Pauli ɔmɔde ahwɛ na we ɛyɛ ɔsira ho baabi na agu waha mu ɛkɔ bɛma no ho no ɛkɔ me bɛma no ho ɛna agu sometimes we no so taasi bɛma no ho Pauli min sɛ camera betumi capture na menim mo sɛ de sitie ni ti sɛ na tie sisi ai me pa chawani anya kro ayɛ kro ɛkro no so wɔ so saa nti ɛhyɛ asɛsi a na ayɛ kro na ayɛ kro oh okay I'm here say sit here nti ebegu ho sei me pa chawani sei na ebegu ho te wi na asasa yɛnhwɛ kro no so Pauli miɛnhwɛ odifo laja betrans na afei gozo bɛka ho na yɛnda agu no so na yɛn sorry so live on Nhyira 104.5 FM wotie wiase mu nsɛm ɛyɛ sunsum sɛ modern headquarters ɛsan so nsɛm doso po ahemfie nti egu hɔ a ɛdi ɛnasɛ na boso me sansa na yɛsɛ ɛno deɛ wo ma me dware na me de ɛdro anasɛ ban be fa so no na kyɛ sɛ ayɛsɛ Pauli ɛno nso ne yɛn nso mohwɛ na kyɛ sɛ ɛkɔ ɛno nso ne tie Abrante obre papa agoro metra sana montani enko na yebre no yaso emre be nso kutre ka me hu nso se kutre ka obi da Pauli wa nso sitie se mo hwede amenyi fro na ha zina nso aye boy all right Pauli me dase me kutre nso ka yeah ɛno nso ne nsan no me pie se me dware enti me dware no na bibi da dware ho na me se o me tama koto ane hunamu hunamu dustbin mu enti na we nyina asi yeah me nyina achi no me de kɔ no ɛna kutre no ɛhye ame sɛ ɔbɛka me enti ɔyɛ sɛ ɔbɛka me na ɔde ne nano ɛpem me nan kokromoti no ɛna ɔyɛ mmerɛ enti ɛhɔ no na meti yɛ ne bi sɛ nti ɛhɔ no na me se no sɛ ɛyɛ kutre kɛkɛ anasɛ ɛnyɛ tumi bi na ɛta akyire na ɔde ba bɛyɛ saa de a ɛne na kyɛ sɛ wɔnkɔ free ba memfa aba anasɛ bibi mmɔ no but ɛhɔ na ɛbaa ne saa no na wayɛ hodwo ɛna ɔda hɔ enti ɛhɔ na me start sɛ me bɔ mpaeɛ no na me hu sɛ ɔde ne tɛkyerɛma ɛta free form kotranko hu nipa sɛ odwane no ɔbɛka me enti ɔde ne tɛkyerɛma ne ta free form na me tie ni bi sɛ sei na nanka ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛyɛ o wobɛbubu egu form na kyɛ sɛ sɛ yɛde aduane si hɔ a wode wo tɛkyerɛma na kyɛ sɛ bɛtafre kyerɛ na aboa no yɛ no na aboa no yɛ no
eti ɛhɔ no ɛna me hu sɛ no ti me start sɛ me bɔ mpa no me bɔ me san no sɛ ana wayɛ sɛ obi a yɛde abaa abɔ no ti ɔda hɔ akɔpem sɛ ɔno ankasa ɛwuiɛ ana mate yɛbɛto aso bɛma ɛkasa bɛkasa ma de akye wabrɛ wodia bene ɔhohom ne honam nyinaa nanso nyame bɛyɛ Aris Ofori ɛbɔ mmara ne sɛ maadwoa owɔ odium ohwim Iris Ofori maadwoa owɔ ohwim ɛnɛ ɛyɛ your birthday tiɛma happy birthday wefiri ɛyɛ bɛma yɛwɔ apiako bi hɔ ɔsɛ ɛma o Utrinkwa. Happy birthday. Iris Ofori from Madra, Ushim, Bemayao. So, happy birthday. Live on 104.5 FM, UT, Yasim, Ogora Mwakaba. Nampum. Kumasi Bronobi, Osi Anyakra, Edanyame. You want to Japan? I think come to you and Fieso. I face a saying, Yamia Buani, Tinkom, and Kwana Wadini here. Never, I said, I'm a messan say, Unyame any edini, and in the peppy in a share of Fiase. And so you who are no because any who are fair in him DB and now yan sembi name Unyamina Duma and Wakayaka at Yasifo and Tedasida Emunyame. A tier for passing Namina Fisher Pass. I think come to you. Face a saying Yamiabua. Nayak, what Germany, Nayak, you want Fisher Pat, Nayak, what Germany, and Mwaju, and then you know more Fisher Pat. Oh, you did kind Bearman as swording. Oh, but what? What's the day we? No, I'm going to worry. What you say? What I got you? Want to shut up? Jay, sir? Sure. We talk as a we remember said the mighty one. I'm a near who we say moon. Oh, quackware. I didn't walk our in the chicken. Any kind of beer can be natural. Ka adana krana oba na see ya krana ha ne kwaja ware no obi abaka say eh ana wan no ko ware no waja five so o de so wa na ni mu ade kro twa asema ko ase ring ne kro yi kura no juji se no we ring na ne ho ato se je to so biem oba man ese ade no ese interest au ade de o wiase pa da pa ye akrem oba akrem ese de na de wani bebo zuru kwaza ba o jase oba ne to ne ko bai uri opa man wiase bibia na se wati be man ne ni ho atpa si ne ho so ama na mfiri ama na hunu se yes ade we ya eye kwa do bebe nyana be ye kwa o ko wan na se nyeme buon ma mu tie ne ye hwe enye fi be ne ware mu o enye fi be ne ware mu na ko ase mo so won pa o se onya konya se utukan ma me ko pebusian brɛ o ko hwe ase bubu de se ya anum ka se ye di na chini oba ko ware ko wa okuduro me na oba ne ko me jan na da asem kra ni me na oba na ko me jan da ya me ka mo se me trimu nya di no hwa ura enso bi sek na ko na ba masa enna di na ujimi na bi hwede dia ade bi asa gugu na yi a o ka obema wo so da aka bema emu ayo yi ifiri okọ afi ahwede gugu no ne won de bi asa gugu na ni sirem na so na ai simu na sa papa